Samuel ngoma etosumienu T9. Na Saul ba Ish-bosheth tese Abner ewu Hebron no. Nensam goe. Na Israel nyina ye yo. Na Saul ba no wo merima baanu a wodi no asafohene. Obaako din de Baanah. Na de woka ho no din de Rechab. Oye Beerot ni Rimon ma ofri Benjamin mamu. Na obu Beerot nso fra Benjamin. Na Beerot fo no dwane ko Getaim. Koye ho ahoho de besine. Na Saul ba Jonathan wo obabarima bi a ne nan mienu asensene. Saul ni Jonathan ho asam no free Yesar ba ye no. Na wadi mfie num. Na ne obagegefo ma no so dwane. Na orientam adwane no. Ohwiase. Na oto apache. Na ne din de Ish-bosheth. Na Beerot ni Rimon ma Rechab. Ne Baanah si mu ba Ish-bosheth fie awia kete. Nso na wada awia na. Na oba beduru efie no mfimfin se orebefa awio. Na owo ne yefunum. Na Rechab ni nua Baanah free dwane. Na woduru edan no mu. Na ono nso da mpa so. Ne dabrichie no. Owo no kum no. Na wotwa ne ti. Na wode ne tire no nam mpapre so kwan anadwo no nyina koi. Na wode Ish-bosheth tire no bre David wo Hebron. Na woka kire wo hene se, hwe wo tamfo so ba Ish-bosheth anka ohwe waku wo no trinie. Nene da yi Awurade ato Saul na asefo so werɛ ama me wura wo hene. Na David bua Beerot ni Rimon ma Rechab ne nua Baanah ka kire won se, Sa Awurade a oje me kra ahohiahia nyina muti ase yi. Dia obeka kire me se hwe Saul awu na eye nani so se asempa na wode abrame no. Me kire no mekum no Siklag. Me de metwia no nasem no soka. Na nkantum se nipa bone adi onipa trene awu ne fie ne mpa so. Na afei merimisa ne moja monsem. Na merinyi mum free asase so ana. Na David shemrantie no ma okum won. Na otwitwa won sa ne won nan de sensan otare a ewo Hebron no ho. Na Ish-bosheth tire no de ofai. Na wosie wo Abner demo Hebron.